Abi ewo Bible mu ye frɛ no Saul bɛyɛ ɔhene me busa mu nyina akwɛhye Saul yɛde ngugu no so anase yɛmfa ngo angu no so yɛde ngugu no so hwan na ma yɛde ngu ni gu ni so Onyankopɔn hwan ya Onyankopɔn ɔfa hwan so Samuel no ɔka kyerɛ no sɛ ɔnkɔ sra no 2 David hwan na ate David ho asɛm yɛsra David anasa yɛansra no yɛsra no hwan na ma yɛkɔ sra David Awurade ɛyɛ hwan na kɔ sra no Samuel. Hallelujah. Praise the Lord. Awurade na ma yɛkɔ sra no na te sɛ wo kyɛkini nyinaa obia ni hɔ a ɔno ankasa ɛde ne pɛ ɔno ankasa de ne pɛ ɛyɛ anointing obi in the Bible no krepa na anointing oil abɛyɛ problem wɔ asase wei so ordination abɛyɛ problem wɔ asase wei so nipa nte aseɛ abusuafoɔ church a yɛwɔ ha no wa ya odeni u said odeni Kristo Yesu no na henie mu wontimi nkɔ hɔ bi. I'm telling you yawo ya tibibi say Bible school our Ghana. The meaning of school ni panti ase school obi a obotire eye de ba de a school okosua tirebo oko school. Yes, the old mate a osua ka atwie oko school, carpenter ni oko school, fitter ni oko school. Sana de opese oye lawyer ono so ko school. Enti nye ono ote classroom a ye kire 1+1 kwa na eko school. Ade bia woni mu apese osua bia ye de ba de school. Enti Bible is school. Na se ba se kire se ye kwa akoye den. Ekosua Bible. Ye ekosua de Bible. Bible. Ah ye ban e school. Yes. Na ye school no ye sua hwan hu nim de. Kristo. You share about Christ Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. I'm a man secret be. One say eja Yesu oba asase so no. Edi de man ne baaye eye se oye oba. Oba no ane ya tu ni din say ya frɛ no Yesu. Yes. Kristo. Jesus ni tino ma savior agenkwa. Ana Christ ni ye de wa de wasra. Ni mienu nyina wa ase kyerɛ. Yes. Tedi on the buy no enti sa wo check Bible na no hu say Yesu buy say oba na emom wa amasa de yi wa amasa eja. Okay. Wa amasa honhom. Yes. Enti mo check ano na nkramofo ase Yesu kura no onya papa. Me kyerɛ wade ade bi obe bia na wa ase kyerɛ. Ade bia Yesu be bia na wa ase kyerɛ. Oye Nyankopɔn de Jesus is God. But oba asase so no edi ede suma ne se won famra enye God enye father. Yes. Enti ontimi metena asase we so na ofra ne father waja edai atum. Hello. Hi. Enti Yesu ampene ama ya amfra ne se de bai eja wa ampene ama ya amfra ne eja because ya mani din say ya amfra ne Kristo Yesu.